Kwata tu yefunde na kwata futu nyina nsem a wo kan se eya na abrabo no onipa wagyae enibre yaw mze mi di ma woda adofo ye memwa okay on the 6 May no na mhunu se nyame adom me wa adofo okay o kwense bai pa ne kwaso a na me deserve na mi hia sa afonya na onyom kase mpese me eboni aya ma omo nyina to nipa bia o participate wo me birthday no awrade nya ne kase na mfaso a ohunu so nya wo me so ntino a ema wo ye ne oye na awrade ntamse no mfama sa wo ni koro na afi mfaso mra ma ye nyina ne nkonko ye so me no kaza se nipa ya mani sika akoto samo me no kase ya mu obi sika nipa koro akoto adwene me no kase ya mu obi sika odi akoto amane ba se ye o madwene se we mu de ne koyie dodo because enkoye pia bontensa na omu nimze ko bi wo sent edi wan woman bi wo ho e friend fo wa ma de ma modi no kre no omu to wa mahu afedi woteti ni kunu sara na se be me ya na yiri ye ko bi nko mu nibi na omu do nya adoa no ne yiri na atena de ma kan kire ne se me plans nyina ya wo abrabo sim yi a eye wo na abe enjoy mi sifi a eye wo na abe enjoy se mi nyankwatena se cha wonna wo mani baji because bi ni wonne ikura me bo me ho so ko afom kodo ene nya na ebedie timpacho bro ho ase na menhwewo ena ato ne yiri tirim di se ni kurunya ma no 50% 20% na ebetuma to kako ana amomoni mpo a oso okutu banche wo afom no mu ofufuodi enkwa na ifa ahwenim fa ahwenim na asefo wa na be ma tibi frafomba na na yira koye na tu no age ne se kan ato e top nipa anim na so wo top bia ba walanti mutete no tonguta bi kura che no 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 efo so no mo ye no mo de yi ade no ndi ofiri se papa no hwe na yiri ndi o treat ni sanye bi ni ene ye so mu didi na be ma ya hewafo ye na ya ade ye wafo ya hewafo sa kwagu wade showafo ya hwewafo sa ntokwa kikikiki na wale na kense se na ni kurubo na homodene na ni kuru ye GPRTU ni a one lodu ahonko kumase ti se wono no obo no homodene ye emefuru obi wa ahomache ope front obi wa ope ntem obi wa de na om de pan no de ba fie ti milo no ye de ba fie oba no firi se emzi wo sisi na bra no denen to kwasa bra ni omu ye ko bi nkwense omu ne nya se kura nkoma wale nyame ye hire omu pa bata ni bre enne se be yente en waso nipa go ba bi ye nso ne nti wo de sai dia kunu no na we no oje kunu no wie ye na ko bi wura kunu kotu ne fo se ma me na wo se nansa o chenji me ma dodo se wa kampo se be ma na emwa na ne na gya ya nka me ye hunu se ne wo suba be ma na enye na ne wo ye idie bra kwasi jai ene de mbodi yu bra kwasi jai o de se wo nya na o yere de te am tiye na mo de am bibia na mbeka mi kuna ne ya wa hyeme no etimi di week no abra opan no 2 obi a wo GPRTU week no abra opan no 2 milo be week no abra milo bi a 3 eno kura yi container mi ense onim se me ne nkura inum ti na papa ne to no wo kan onim se yi ne ma wole ye thank you ja me na mo wole we ya wunya milo nya pan no nyina gay bro nensem so nyina wi uni se GPRT obi de ade ayira okra de mampanimfo ya twina ne ahwe ni wura abeyo omodja pade emo ba yire a ekokwan so a ya kwa ya yira kwan ebe pro ntinu bonzu atama ba fie na yire enhunu wakwa papa wie no oba chire ni sese ma mi yi me do apatre ntos nyadoa we wose ne se minim bra ye to nya yire aduane oba ye ne hakura no ene se de obesi bra no se ma me ko bi nkwan oti bubua mpanyisi wo bidi me yire no ko bi nkwan ya enam nim ntie no nkyini wom ye tebo fufuo nso aye ntehwe enti ye ne ye firi ya no danse nkwan enam nim nanka se bi wakoto na ntwinam ba ko pebi enti me ye pe to de nyado ne kan wo sa no wo bo sa nkwan ne dia wan hwa be kase ba me no to kasa de se me kan da ma wi na ntwinam akiro a ekoba busumi nsiani na ntwinam ntimi ntobi da adwene kra de me nko ko nim sa ne bo odene da biara da ye friend na mbi tasa ne esimfo de ye nkurumankwan eno na sam na 250 pesos ne 1000 uto ya chichi nsa nchinam ketu ani bi no utigu nkwan na ajim keke 1000 type ni bi na no de na egu ayi de no mo nchintinya da ya ho
nti njada nyede sa ote no de ko bi ba ko afra wote sa nkwan ne yedire ti se oso ukunu ti se no wagya ne owunya nipa afi maami na ata ne numa wote wi ani brenye sa monge bi akohyem ke na ye fast sa at once se no ba ne nim ne ekura ne kunu to ntim kura mfa nya no ida bi opese wonye bibi foforo mra na oha ne kunu sa anti opese nipa hu se bibi ne ho na wonya ne ho ye yonge ya pick ya kura fe no wawie secondary school abafi na papa ye nya no na kura ya pikin na busuya nyina obekọ na ne maame ge ne maame na aye aduane ase udidi ata wugu ne kom ye de kwaje wukuno ye nya ye ne bre etomre bi papa de ne simu gire no pasa papa ne timi bu ne yiri ne wowu ntizi wanya okunu no oni gira ya tuzu kan fon kire no ya oduru me bi na ne mehwe tv a ho omtimi hwe obi appearance pad utimi za ono obezu odi watem bread ye nanim onyam ni titadwa the same tire wo bidiom so ti sorodo because osusu akon masika bi enkoye to de ani bresa de ohun obi no pese won kan ya ba yira free wiase yes raka to nipa bi otie se ye gya ni bre o boss no na abi adwuma o ka to so betua o ka 1000 o gitum na anu akọ ya akotie se yese we bo advertise say we say o mu giska o nanti we no mo de mai ndi asese ne su edu so me ya adwuma no kra aye problem but on kai light ayeto on kai petrol ayeto on kai ma off generator ayeso on kai machine say instant asade ayeto no ono wo de ni brandi oni panyin wo manzo ya mbema bi no obate bibia de mo oba obi fra brochira be che be ma no fo achede de ye mfa nche o ka so mfa mo oba na wale egu because nanko pe no deserve fuma me na me ye oba wan ti ase keke no egu ani bre bibia nya omode a ene be ma bi ye japade pa manase obo so start ne maame de ne yere bo afu because anya ne fie na ekodi no bema bi ahwe obi pa woni fie secondary school fo anuafo betu wode ne de be wura ma obadwa the same apply to maybe do makoma to o madina to amom kununum mema ne hu ne na mom so bema tim bema wo ba eboa no otim kofa ne nia ba se we okosku mi ana ye se mehwe no boa me kakra nkakre oba na ye oba no kofa ne de ba na bema mu na because mpebre oba no de na ye na stay good no odidi ne ho ya ye nya he ni bre ya wani branyo ya we tomre bia woni kapro bo appearance nkwanto obi ani bre wo bo ko firi wiase na no asesa wo star ya sakola be ma tete wafunu ayo obi fe wo fia na so obeka to za ya star we so afata no bo anye aso pese o say yi anye woni wi ni ko wo ni tiri wo yi sakola o se do be sia sa ka dia no nipa na o ka nye no so o man kwan so mo aka sakola akatia ne nse batani brenti o kamfo no eye ne ya papa na tonyom kwata gya ye ni bre no na unua ne koye no nya kasa wo kan no okokan ye nya hantan a wo ye no okoye ye nka moti anyina mani sika nka moti anyina mfa gudi anya no enya waso de ni bi no okoye nka ye ka chen so diska ne ba fia maade nche no nka obi ye so da no a enti no se aso obrekuo ne kra na so na akokọ de ba bia wo firi nko ba bia me firi nko ne edi wachi nko ne edi machi nko be ye Europe nso otumfuo se etu sikadwa fie na ofire edi wonya medi hin no nam abrabom na wo se wona ne ye pentu de bibia edi no a sikadwa di na chi e fight man no kra woni idea because oni sada achi bi ode ne baba bedi akonya nti omo sa no nti awon hwe ade bi wa ne nyina be kwa akoye ye be chewo ye nche no won hwe ne nyina be kwa akofo oba different girls wo de ye benyem ne de ye nyem because ye mpanim guase ato no because da achi wo bibi de ne ye nti onu mpo aso ye de na sikadwa be bua no aza na so ode ne fa no go wie bone ready dance so obi a wo sunsum edi na chi edi se wo baby a wo no sunsum mu ha but ya gya ni bre se wo hunu se de obi ko na hawo ye wo school no enkura bi wo ha o metima di memme wo school wo nyina kafra wo mano apa o mbefa memme beka bi ya kire ho nyefe onye mo da yawo nanso wo koka ye na igra ye bi se onye we gra ye orokra ni we ada eti agya ani we headmaster be ba na nsia akora na deji na me yi aba na me fa nkwa akwa ye no anyam ekire se nipa na so opɛ mmem asɛm no obenyina hwehye na braba ma ne ma afa onko na wivon
office ya wo no wo yem be hyew na wo na akoye ba akopɛ wa product na be meja wo adwane na obofom di ya yenye ni bra me anhwe ni obi ye amfia ho doto no ehemfa na awurade do fa ye de ye ne sese wo ye wa bra boy ye de ye so hu ni sa abekɔ ya da wo de nyomba me chichim na nyom no ene ni nkyire mu ye gya ebetim de no ye program apon na so ye bre ni nti no ye mfa nkonkon na afrefo so mra mu bia. Okay, enunti anyumtofo hene nana kwamya mpadu ose kwata gya ni bre no ena abofalumba ede ye mfato ho no ani bre boninti entoma bema no toma ne yire eye kenti ntoma ena mani bre nti wukunu adwuma so nye usu kunu so orofo se wanya ni bre wo abwade na sina the pressure to kunu no so o the pressure to wo yire no so a wan hweye na wo de ne nsa akɔbɔ adwuma sikam ebekɔ akɔwie no basa edi bre timidia nim guase ebre nipa esan na ho brase ebo adwuma no munti no worofo ni post ya tutututum enam ho brase a wo ewo baabi a ye horo kaa no eno ti obi bia eba so obahoro ne kaa wo se ye ne ye nkɔpɛ akɔda we efrise wo horo kaa no a ekwan obefa so obepepa ho ene kwan obefa so obecharge no eno kura ye soronko ento odofo se ye nya ni bre no ewo ya wiase abrabɔ ni mu asetena sade anyomtofo kwame apadu eka no a eni bre betumi amwa kowie baabi basa na baabi basa ne sei enam wani bre nti no wanhwe ye enumguase ena ebetowo eno ti da ye wada bia no ye nananom ye wofanom omonwum a omoabo na afutu sem ewom no eno ena ye peke na ye de etu omanfo efo eno ti ene ye kanche obi bia se eye ajai eni bre no 0551 na 31 na 31 0551 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 na yenko homa no so na yenne yahwefo enso enko twetwe komo embra sisi wose kwata jaye ni bre no hello good morning baby afrefre udi o de tike ni ma da mu like Peter Tio ke mamu nyina ju ya chuma ya pa omata ma to du bia ne kiano okay so for the other day ye pa na edem utia ne ko ene tre o kan o ti kwati ti ono no awuti na to no he kwata bia kwata ni pa ibu ni ni wa e ko ma ye nyina eni bia e intende pe obi no di ti o ne ni obi mo di ahon bo e to bia so pa etimi go bi no so du sa stage no e be ka ni grandma ti ko boko no en ye du ko bi atia eno na ni grandma etimi no nye tiki ni pa nyame en mo bra e be ti grati no okay 0551 na 31 na 31 0551 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 hello otimeka hello ate efemo for him kaza free event kwa group of running as no okay pani yentio ni kwa papa ukiri sete we play the video na the club and everyone say they work and say you bet what to be see that we kwa papa see that you ko ya wene bere to be that claim we kwa papa to the car ko wene bere ko za na bere ne se nyane yesko ya muni ya menye ma medama se pa na misramo okay anoti ayajai anibre no obi nshira enye wunshira na ewunshira ene adom Nyankopon eche no abribia se wo bre enyanso ye na se obi ekun akonanim na wokon kan a eni kwan se o ma wani bre no na eye oya hello Timeka hello yes baby afrefre udin obapa Ogato me fiba ufrefre fiba mama yentio Ogato ani dadie uno yonko te ho a edi kwa se wani bring bibia
idea na se ufredia listen here minia what dey ready manage mu na kwa na afa so awunya ade na o obetini assure say dia say ni but want me am sana say dia wo dey ni breast sensible say ade yankofo enkama o na wa dey say wa ka sa dey force be fa awu enti mo ya ni bre no na entrance no ke yenya ni bre no entrance e wa asumdie bia nyame mfa nom wo no eduru baby a emwani emre de obetumi ayo hello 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 Timeka me tonka baby afrefre wudin ba cho me frefre atante aguna no ke yetio the drunk of what they are me samna ni so pita no ke football ani bread dey nye ani fo bebre o akwa na isi so o peso bobla na go wono ne bra ko yi o be sha akwa na ye se do na ne tie na tie ni brenye ani brenye kura okay mo go bi se o bobla na pani go be se o mana ye se do na ne tie na tie ni bread dey nye ifisa Santiago. Okay, me anya wunti no. Say any bre na yo. Eno ti ani bre so eduru ba bia eda uwu afa. Hello. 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 Yam first you krum abim. Hello, Timeka. Ko do krum ya. Ba ku be nyan se no mbe bom ko to gem. Ye mabuna ya si so krum ya first aba ku be nyina. Ye nyan se ni bim. Ete kru ni tumpo aguna. Okay. Okay. Ya Asem. Hello. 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 Dada mo ase mi temo program pa nya Islam. Hello. No jina so. Ya hwere ye. Hello. Hello Timeka. Hello. Oforisuo Aboagye. Yay. Dada ko ase akiti se should find no okay. Ma, I'm sure I'm at a drinking water. Oh, Mechiano papa. Master of it. Yet you. Of course, the same penny for there. And I bought mine. Mammy, and I was in the Nadia, Nakunu, I could be a gate, no, Eddie, Mamma, and my knee will be fair, and will be gas. What you sorry, I wouldn't have said. Shamani ni papa mo ade eye papa na da bia no abie ni gate e dia ma no e ma woni ni kunu katakura no di twa mboa kana na gate ni mom asai nti se be ma ni abotre ko bie gate na mama me na me bie gate no ba gate e ko ha aya to bu hwem e bi no ki se obi ada ya se e na bia wo di twa de mboa no aka wo se ma na nkente akit ni ara. Okay, I don't tell what people eduru ba bia no wo bia di bia na ko bi nkwan said you for lumba and so e kan no. Hello. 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 Baby afrefre wudin katachi. We Andy, we do Western of. Okay, Safri. We do Western of Oforisuo. Okay. Any bread and yet. Obia no bank na odi ye na juma na said you emfaso aba ho kakra otete ABD na odi bi hwe na busia any brenti what say any brenti won so akwaji sikadru enti any bread ye enya de a ebo wo nipa abrabom eni nipa asetenam the only thing is say ma wobotaye eni wadi so ridu no a ewo wani so no embrem obia ewo nani so di hu ne botaye nti a oba asasu we so enti se wo hu wani so di hu eni wo botaye a no matter how it is onyankopon na ode oba asasu so no odu bedru so
na won so wagyae edimpa e de ma wanchinima na mom so wo de anibre e bata wabra aboko a ekowie e ma musuo ene osane ebimpo de nnome e beto abusia next generation mu enti ya betre se anibre de yemfa ntra atiasefo asase Oforisuo angbro nyane mo enye ejima ene woni wabusiafo no pandit na no, okay. Hello. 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 Oforisuo. Yeah. Me pato golo ni Sompa jama no district yo. What's that? Golo ni Sompa jama no district. No, okay. Oforisuo me ko mabaso pa ni nkwan hye papa amade mayen. But ani play ni ni obi trouble then. So but I think I want to stone. Then or talk na open skin anything. Then they have and then so obi dey come one. I think that you be to force who say on to the can. Yami. It's upon you coin of force should be. I need yet. Yamasika and you come on to see better. 1 year and a hamburger. Okay, anoti anibra boninti no. Esan se wo tumi eye adwumaniti adutu onko a. Esan se enwoma ekoso nti upese otu na du. Upese wo poison no. Anoti yenya nibre no. Na de akropo twedi ampon e de adum obi no. Enye no eno de enso adum wo. Hello. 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 Wahiri. Hello? Hello. Baby, I'm free with the Katachi. I'm Kwaku Yantio. And you break the yes, and you break so happy catastrophe. Okay, yefa last caller na yefa ofreno emfa esia yefa ofreno emfa esia enibra nye enuti se otesa ene enwuma na kwame padu ade abai kire se free wakwan bone ho wa enibra kwan so na sayom no kropo twedi amponso ebema wo adiye obre no enya nso ye enti etusutu mampam Amerika ne jai enibra sem se wo bia koto ne kai na unim adwuma wo hwo enibra nti no ya asem o se ye kase ye kan enibra ho asem a ya hwe yi a adaje ebebo yen. Hello. Hello, Oforisuo. Yeah. Oforisuo pizarro ni edu kinkashi. Mate won kadada. Oforisuo wa dama ma memfa point soronkoso na menwehye opemso otufo se ditu asantemawura na na wonkwaso happy birthday. The kinsomo of our time, the state chodian ponyankopon say, on no patenten, and shira abribia one in Samoa, a hofrokosia in Yabino, Yamin for my NSU Kunyab. Now, of course, and somehow the Abana, somehow the Abana Bosu, a Drew Babia, and Ibrea, and Yen and any brother Shasia, Trele, Yananama Bresson, and Ibrea Shasia. Now, of course, Nibrano, Seramo Sua, Edinawa, Unipabiano. Sansa dia apesa we biano se wade usiwadi ti se me bo pa se me ndiri obi a enya de nyankopon mo ni abere obi ta na mbom se wa nyi sade na mfi utiri dia wa nhwa wo so nkumpo sansa wo mfi obi ye bi kura obi adwuma wo ye wajara no pa wo kwa adwuma mporo e ka wonko nanka adwuma na bo no e ga sanso so na nyame hye no sansa obi ka ni nyame no no obi anyina ho eno na mpanifo ka se mi se abokoto de ni bre so de yanso a obu na pre to foso yenya ni bre ye yija ni bre a twedi amponyankopon obeto ni kira gwe so foso tsaro kinka so makao. Okay, ahani adu ofra no enyina besi ananfa ba ko bi nka ho yemfa ba ko bi enka ho sanse sadi asante nwoma no ebeka no abokoto ode ani bre so de yenso a na prebu eno ti se wo de ani bre etan wo bi a odofo wanhwe ya krupo twedi ampon wanhwe ye nsuo ni anwea eno bema na fa wo
asem o asem de makofa aba nei me amahu se topic no ano odren na nakwa me ampadu nwum no ano odren pa enya asem keto hello Oforisuo last caller when you me ba show me that say asuni that say my last caller ofu ani benye yenyina ye ba ne afre ani benye ofu sabe ya kasa obi ani agro bi pa na juwe ukoko di bone agini bibi yenyina ye ni bere no tie be stress atifo a abena benye yiti mu station yetie so a ye fa asem no fa nya adwuma na ndai asem mo dia ba de in fact the kasa nkama akoma na meboa eni tie be stress na fo eni wono mu tie kasa fidi se abena benye se tie yemfa asem enye sede be abetimi abo na etumi abo yebra ofu mefa kwanya so no ma tia gana fu na me da asi okay hani ade wo frɛ no enyina ebesie na enam ani brenti no Emmanuel Kofi Antwi na oye engineer ani brenti buokrom nipa bonituo ekono yayaya eya ni brew eya ni bre ne nipa dasani ehyehyɛ editi ano ema yebo no etuo kekekeke na sedi ko sitie no onye obi a odidi gye nipa dwene nipa ho adwembone eno ti na kwame ampadu dwomto fo hene ne nwum kwata no eno ene yi yefutusem efriyem me yo tetatu ba fo mebɔ menta ba mu menam soro me san enam soro enam fo me ba fo de ya no afidi ya so yi de ametu fa no nso ko si ne non kron so na Oforisuo Aboagye masori enkonwa so ye ko computer so dwedie emra sisia abode ade tinama no tutu no oba mi timi kura so wa ayo senior me ade adanke ba product ayama mi ti de bia me na ma no mu no chef danke ba product we ye dank extra we wonu ma wa ho tutu ni na ebejai senior na misisi ni nso e misisi o ene o so no problem there senior wo so ye dank proke okay so wonu dank proke a okay sisi ya we ni na ebejai sa we dey nyame sha come on do ba the danke ba tonic muni ma duro mini pa na se na mtumi ni bi na mtumi dan so menye bi no me no o chale me taibo pa sa no si a dan fight okay na so koko ya bi betena me so ma me je me ho enje me ja me na amuja nko a na afi ese fifi me to ntimi kwa amfa me to ntena se na so me si adan fight okay aboa me pa yini na fi for ma yesi ma dem ho ni e fi feti a start it boy ya go Enre oba pemfo oba o ma akwara no fo ni akwara wo ni mfie dumienu entumi num bi ubenya bi wo herbal shops and pharmacy shops a ewo man mu frɛ yɛn ewo 0244017556 ana 0266593330 FDA ade adwadie nkrato yi ato efi yi abago se se di nu tani abaya no a mani di mu ebi ni paso eye de paso No minyansem wonto manipa wonya fiedu wotwe ensese apemfo nom hyene so se FDA agye dwadie nkrato yi atum se opedudu etu a fra homa turufo 0533 770 490 Poku na obi a yekɔ baabie na oto do nsa suma no te sɛ de yenkɔ baabie aha na na kasakyere wadanfo no ɛnansen ɔmo ne ho mɔden sɛ mpo wɔ mpam na sɛ wampɛdura ɔbɛkɔ bɛba no ne dan si wɔ na nipa nim nana ma yɛnkɔ na menkɔ pɛ nkohini ne nubina bi mɛno anom so ɔbɛyɛ sɛ wɔkɔ ɛdeɛ nkohini ne nubina ɛbra donek herbal mixture ɛwɔ hɔ diamond scientific herbal foɔ ɛna de aba ɛyɛ mɛmɛ duro papapa ɛbɔ adwuma sɛ ɛyɛ sisie mu adwuma ɛna sa bɔ nkɔmɔ ho ban ɛbusu immune system we die ko pebi to ba bi atonto aduro pia na nya na ana akɔdɔm na se tuma se ne ɔboa se kwantempɔ no so ɔne abot college ɛna die nimhwɛ na china sɛsɛ obedi ho adanse we die nana me da se me duru ho dadadadada ago na
Adiachi muda soda. Hey, Adiachi. Afeni sorry o. Ene wa man. We dia me da se. What solve me problem ya mama papa. Kai. We dia me nyanko. Hey. Donek Herbal Mixture. Eye memedru. Obi a onya mfinche du wato nka ho. Upebi ato afre. 0246 727677 and 0200 844040. FDA. Ajadwe den kra to yetu. Adi. Oish. Honey, I never surprise you. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Who said that will complain with Sissini Cocoa? Epe Ajiwakade. And no would jack a sepan and neck. You could debrail. A yama money mema. A yoku Sicilia redruck a sepa. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. And my memma brand. Na a yemay. Na. Edusa was the same with Bravo. Sweetie, may you come on, mammy? I draw more. What does ye? A ye chuma. It's a living testimony. Corner Judy. What can't keep? Yeah, I'm sorry. Oh, be to me. I just have paid for one woman for done for any the onion fear do me. FDA, Aji, a dready and cratoi atom. Okay, and now a year Zawada. Na ye me kra da pa e basa ya na mania bre se krodom na menti wiase ase enu tina Sompa Asem Npe Nipa ya ba ede ama amansan efisi asisi sema po no mente me ho ase no ekoso ewo mam ha se kura de ba bi echimu afa ne se nananom bi kwan mo fa so ton sa ase ede magana de hye kaka santimem ha no ano den papa penifo afom na ensi fom a ya hwe be kakraman fo be hye nhoma efise sikape ya otwe a etise hwenumwi otwe ya no ani aprusu na so Sompa Asem Npe Nipa ya mo bi ani aprusu enu ti ene aba ede ema omanfo enu ti se wo asem bi chiru so ofie no afa ma Sompa Asem Npe Nipa ho achero pa ma me mo akwa aba ya ejeja oba pa bibia bokode erade adumu udin de sei me pa cho bibi ntimidimdi besie kakra bibi ntikura ne na ye adwuma ma me wakosam ne sanya oda beda Sompa Asem Npe Nipa so Oforisuo Aboagye me nkomoa papa me da ase akosam amede ba awie ni se eye January nimu ena me ye se me pe plot ato ntimi wadamfo nua bi ho no be ka cha me se ne yete sa de a ni kunu na ni kunu tutobi ma ne namfofo e wa abuchi ni kunu ye friend say ni kunu ye friend Alex na wadamfo no so ye friend say ye friend maami ke noke na oya na ni kunu tutobi wo e ma ne namfofo wo abuchiri na se ne ene ne nkwa kasa ma me ene one ne kwa kasa nti one ne kwa kasa ye efiti ase na nka plot no na ye kotobi wo anka ase but ye kwa anka ase no de na wo ho ni nyina no ye ne a anye ho ene ye ba nti ye ba ya ye bedru fie no ena ba ma na frɛ me sɛ na menya wonu a mepe ena me se plot no de ba bia menya bia me prefer sakra wonu eye sa dwon kromu okay na ho mepe na me se mi ra se problem bia ni ho dia plot no me ye de ben mepe ena o se wate nti o ye na o frɛ me sɛ na sika sa na me de top plot no ena me ka frɛ ne sɛ me sika na ye sika sa na me de top plot no me ka frɛ ne sɛ me sika na ye 300 million. It's 300 million or cast 300 million dear. Not just 30,000. Okay. 300 million there and yet nanany into was me I mean pebinya the bank account on an can see. A woman or friend see a kaya man could see 330 million. And to 230 million na mene mi ko krum ko yi scan. Me so me tony ma. Me de niam akwachi ma na ma tutu sun kakran. Some me peda. What niam akwachi ma? That me pa chan. E dia nyoma sa. Me ton ready made. The ready made kwachi ma. Na ma wiaso. Na ma wiaso tutu sun kakran sa aboa no. Sara be ya da chi menya ba bi di mitira ye de be ato. E na obeje me na me discan ye de be e ma no. If this can man on your call plot no so ye ne na nyina na ne share plot no so ne ye call ye. Ene ye no kwase call plot na da yi. Ene obusa me sa me pe. Obusa me sa amprensa na me se me pe se problem bia ni plot no so dia. O ka kire na na no. Ai me ka kire me se problem bia ni plot no so dia ne me ye da be me pe. Ena
ono osimi ntua ka na me se an ba ye kwan a omo fa so a omo ka omo sikasam ne de me de na me se me wagidie wo madam funi kunu ni mu nti no ma ncheke se bia bibi boni bia ba ye de be ebebe chiri bisa me de plot na me pene no na me ye de be me pe enti okotua plot no ye de be eka ana ka pipa no enti ye kwa asase no so pila na si asase no so no eye 33 33 ya chro number no 33 ena wo pipa no so e wo asase no so enti do time wa me kwaji pipa no me kwaji pipa no na cha se plot number no eye 11 ena wo pipa no ye de be na cha so mo do ko hwe 33 mo de me ko hwe 33 ba wo kwaji pipa no me kwaji pipa no na ye site plan ya location eye 11 ena wo so enti 11 na wo so no na me sa ko ye na me se nana menti ase se adane na dane kire se me force na me si edan ni wie na so obi ba me allocation people ekuta me no eye 11 eti se me force na se me si edan ni wie na so obi kuta 33 a obeba abeje e kire se me nya me 11 no asase so na me ye de ba me gina me kana na insida bi ye me fa sovia ombesesa me fa sovia ye be ye se me fa sovia be se e na mde anwea na frame say ye tu anwea ho anwea no ma me na kire se wo ko hwe plot na nkasa ba bia na da ye ma wo nam so adiska na ma wo no na no ye 33 eno no ye 33 na wo hwe pillar no mi hwe pillar no 33 pillar na esiso enso me kwaje pipa na 11 enti 11 ni mu no chinchina na ne se 11 no obeba abesesa pillar na ye post dada wo ma ye debe wo ma sisi esi beginning no de no odi manim na me mpesa me ha no problem bi mpesa problem bi aba ya less no ebeba eche say waboa me wadi manim amama ye debe menya plot no eti me kwa me se na pipa no de me nya debe me nti ase enti ma me de pipa no kra koma na ne se na nsesa pipa no ye debe efoforo na ne ka so mutu anwea bi wo ho no anwea no ka anwea ka no ye 15 million na eche say efu ana mi pes ka ko hwi anwea ne bi ye de begu so tim di anwea ne kwagu so ana ma bi ba ye se plot ne ye o mo de to bu ase me ba ha na ayire no 33 no kwada na 11 etu odi anwea kogu so akoba asase ne ho ban obi abase eye ne dia orofo ye nko ne ko patri he ba center du papa odi abadwa so ne bi eno na tu koko ase no orofo koko no edi unya pa na enne eduru amanfo akire gusuo na edu obakagire mu ewo koko yadiem na etu koko na ase no 3 eco capsules koko master orofo obi a wona master se ne pempi metaka no na koko no edi unya no saase betumi atupa de a na 3 eco capsules koko master na make am for de ama koko na pama to ama wo trase kura na wachi a wo to orofo eduru ba bi adwade a honam ye ohene uja onan moja efiri mu ba se wo ye bema krampo na uja anan na emoja firi mu eba orofo o mema yo eso etumi ekofom eno na eba sa no a ema no mpe kura orofo ye pekoko adudum wate 3 eco capsules koko master ba bi a wo to nuru biada okwa ubenya biato kolina keba dani heba misty heba apidank yenko na yenko pe 3 eco capsules koko master bi ni efantu koko ase 0546107107 0546107107 clinic of the moment aye 21st clinic or 14 year na 21st clinic ba nyemi ehu se yade bia friend of sciatica ya papa na said sciatica no esitie no okotu abui usodi abui udahwa abui yapa eso osisi afasile mo na kokom na kosu na ase entirim yade sciatica no 21st clinic kukuto na etumi ema sciatica no efru so abibiduro so na odi tu ase na wose me kan cho se he nya sciatica no kwa wo dabi o ya de bibire bia de efru tunua no kosu na ase 21st clinic ko de bibiduro be ka no na efri so ama me ne wanse yade enipa benya so na yade kro yade a orofo ye nane ani enhwe 21st clinic laboratory ne scan mfidi ahodo pii wo bi ya twumoja children so be bia yade ne wo ne yade duru aka orofo kumase ubenya no ewo ehwa adabraka na wone Sompa TV Sompa FM no na wa abro sakro mu
yɛkɔ na yɛkɔtua yɛ de ase wɔboa se cancer quarters called junction na wodu ani kyerem ɛwɔ nkranhwo a wobɛnya wɔn ɛwɔ hɔ ɛwɔ Domi market Sunyane Kranza Techima 21st clinic ɔsinye minie 0540311311 0540311311 ɔrɔfoɔ sɛ wopɛ TV papa na wapɛ fridge papa na wode adi udwuma ɔrɔfoɔ Osborge Enterprise ɛna mekamfo na mede ama wo Osborge Enterprise sɛ menka kyerɛ Ghana fo nyina sɛ wɔdwene Ghana fo dwene ɔmo adwempa isan sɛ TV bi wɔ akɔtɔ a agrada te si mu agrr ɛno an sɛ TV na sɛ yɛsɛ sanwe ka de to foforo kora yɛ Osborge sɛ wɔhunu Ghana fo ne ɛwɛda ɛno ti Samsung LG ɛna Philips sa TV no ɛna ɛboa Ghana fo papa wɔde bi every UK abrochi mam ɛba fridge no de bɛbɔ adwuma paa no mahu fridge bi a yɛasɔ ɛnso aduane hyɛ mu ana ahura ɛnyɛ asɛm kito ɛyɛ fridge papa wantumi anto ɛna akɔba ne saa ɔdɔfo wɔde American fridge no Osborge Enterprise ɔde aba ɔdɔfo yɛnkɔ ne yɛkɔtɔ TV papa fridge papa de a ɛyɛ Osborge Enterprise ɛboa kwa wɔne twene boa kɔ dua GH school no ɛde di hwɛ animu na wokɔ Ashtown Dr. Mensa afamu atase rank hɔ pɛpɛpɛ ubehu Osborge Enterprise oye koto TV any fridge di bi wate yɛmfrɛ wɔ mo ahoma wi so 0277 788 845 0277 788 845 and 0244 363 663 0244 363 663 and 0242 026 375 0242 026 375 Osborge Enterprise TV papa and ni fridge papa Tabita was a clinic Tabita was a clinic or for say wo per clinic papa na what me do juma ewo ho padia or for make am for Tabita clinic ama what if you say diabetes prostate infections ni na no Tabita clinic any to me etu ase or for ya de bibire bia da yemfa koda Tabita clinic no tu ase emfama yen na wase men kan kyerɛ sɛ abibidro show ɛna odi edi odwuma edi tu yade ase Tabita clinic of the moment Tabita clinic ɛna men kan from the amount home care no ɛyɛ adwuma ɛno ti no sɛ odi hye bi dafi ontumi ɛmmɔ ne ho so nka ne ho Tabita clinic sɛ wo frɛ wɔ mo a ɔbɛba bɛhwɛ no ɛwɔ fie ɛde amount ɛkwan ya bɛfa so abɛdidi nyinada Tabita clinic ɔbɛkyerɛw na kyerɛ sɛ diet therapy ɔbɛkyerɛkyerɛ kɔ ɛbɛfa so a wobɛdidi nyinaa na wɔse wo kuada ne yawada de free prostate scan no bɛma yɛm yɛadwene kɔ hɔ wɔse wo kuada ne yawada free prostate scan Tabita clinic sɛ brɛ na ondoso na wɔhwɛ sɛ prostate ni bi wɔ so a ɔbɛma waduru abromim na ho atumi atɔ ahodwo daban city junction hɔ ɛna Tabita clinic wɔ Asante Mantama Kupon Kumase ahodwo daban city junction ɛnkran bɛhu wɔ mo Sunyane takwa de Tabita clinic hɔ a wɔboa manfo no tu yade ase na ɔde ama wɔ mo anɔpa no nso anwumire no nan wapɔn adwoada kosi fiada na Tabita clinic ɔyɛ adwuma 0260196219 0260 0260196219 0260196219 Tabita clinic ne ma no yɛkɔwe na yɛne no enkodi kasubom na wotua yade ase emfama Diamond Scientific Research and Alternative Medicine Hospital TNE Diamond Scientific Research and Alternative Medicine Hospital wɔmo ɛna de Donek Heba Mixture Male Vitality memedro edrowi also bi body tin ko daim edro we stresi aboa manfo no ye beba sesi am so twa obi ano no onum bi so obekɔ yi asem foforo orofo brabanu bi se de na obi etwa no wate bema o kyere wa no be miemiem na ema no mo mpe tasasa o da bi o ese hyemu na che ekɔ agitri eno na ma na ni gye ho pa eni nyina eye Donek Heba Mixture eye Male Vitality ebeboa papa orofo amafo de di ho adanse no adanse die no adanse no de Nyankopɔn Donek anu de no anu hye o orafo kope Donek ni bi wate na wankasa be frɛ Oforisuo Aboagye Donek na kan wasɛm no ebadwuma eche konkomafo agyan Donek no kuma se ba bi eto ndo tu no nyina da ubenya bi Sunyane ubenya bi
Yan konkan o kanshi drug lane ubenya bi ewo ho ashama no ubenya bi dun kono ofe ubenya bi ewo ho orofo takwane ne potamu nyina na donek enye na ewo ho aboa manfo dia manfo asema ma wo mo owo ho o ye de ba kumyinu anaso pebi kura gu dress store na waton ayenye wo mo manuel 0246 727 677 0246 727 677 and 0249 208 252 0249 208 252 eye doneke ba Mr. eye me vitality azegblibo so kalu kagoka eye togbe ahaban keke orofo togbe ahaban keke ba o memu a efia duasa ene akire ni o togbe ahaban keke nanim emu ase da biada omanfo obekọ na so ye yada amanfo sede enko a enna wode efri togbe ahaban keke ho abanfo hanipa wu sunsumfin hanipa wu ententan techire wo oba ebemfie mienu ni bemanye wo se kurada onye ha saji godie nanso ema edi baako eyese obi amfra wo da biada yenkotogbe ho wate ade biada ni konua da wo so na wo susu se wo ho enkan sisi wo so no orofo yenkotogbe ahaban keke ho wo wa fujase akwantepon no so kuro bi efre ho bomfa usu besi bomfa hospital Johnson eho ena togbe ahaban keke wo yanyi togbe ahaban keke ne ma no usi bomfa hospital Johnson ho a nkodan ba befo akọ na wahia sembia no ode akodan azegblebo so kalu kagoka from Benin Dahome 0244 484747 0244 484747 eno eye togbe ahaban keke ne ma eye kitima na kitima herbal center wono na ayekọ foforo wa ba nsuo mu nanso so no Paul amantam wasna dikamfo eye kitima kitima se infections no bra ade bia aye no ho syphilis ade gonorrhea ne hwanwa enam san yade no wo se nam san yade ehu papa kitima na sa esi yade odofo ye kenkan krata ne so bio adanse die pa kitima se brai obetumi atu yade na se ede amawo na yade a ehu a ne din ehu no kitima se no no otimi sawo no de agine de wo se bra me tonchia ene Oforisuo Aboagye nkotonchia ulcer na stomach ulcer no edi ni panya pa asthma stroke pressure no how bemma mpaso komonye fibroid no how enoti amaba entumi ento yem kitima prostate no how kitima ya de ben na de ko kitima so ya wontumi itu ase emfama ebu akwa no wo ne methodist asonda na chi ho pe eho eno wo twenebu akodua secondary school no ono no na edi enhwani mu kitima 0246 914 717 0246 914 717 kitima ana ye kamfo na dia ma abibidro so na odi etu yade ase kama pa she wiase abrabo enimu nsem o kope bibia bedi dwuma bia ne bede na nam o mami achimamu o no so ade sa no woton na dache se de be ya obenya baby ene ne ba di ni tirato hwede akowi mami je se kosi sen enti me de anwa ne kogu so na mami fo bi ba ye se plot ne ye o mo de e ba sa yam hyew ti e ba sa me yam hye me na me ko na na ho nti me ko na me se nana me stra woni de mu asa plot no manso wo so a fi se sisi aso bi ka se me wone me betwe manso wa asase ne so me niska me ne nipa kro ne be de be betwe manso ti me sra na ne de mu a won de se bi da ba bi a on de on kofa ma me na ye nyai we mu ne nye de be emfa ma wo mo na na se plot ne ni wo mo plot ne ni wo mo na plot ne ye wo mo de a minya ne mu gidie eto akwasi one day na me friend na msana na me pese me betwa adwuma bi am pese me ye ne ho bi anso na me friend no na me friend am sana na me pa cho pese me betwa blog wo plot no ansi bra me ko ya ne de wire sa betwa plot no mu yenu say tin de o to ye no ye me to ye no na me friend de odi manim no tin friend am se bla ne de mu a we de me sra ujai de wo ye bia na fo ni behwa plot no sa wo ba na behwa na set de na tie na de a me ni problem bia anya de be eni ho plot no me ye de be me pe ene ya me kan de odi manim no ampupu ni ti ahomache osori ahomache ene tu ka akọ plot no so
etu okọ plot no so no na ya chemu mienu pepepe na ofrɛ me sɛ o plot no so na sɛ de plot na sia yɛ sɛ ne dia ɛne ya me we dia me yɛ ne hwea yenye yi enti ɔne na na bɛka na de misika na yɛ debɛ ama me enti na ba yɛ na sa bɛ pushi bi kwa kyerɛ sɛ de da ha ne nyinaa yɛ ne dia enti sɛ de wo ne nyinaa yɛ ne dia na obesusu osusu na beduru full plot ne dia na magye enti osusu yɛ na kyesa akoduru full plot no ɛna megye enti megye no omo starting so omo ntwa blog no ɛwɔ hɔ enti bi wa me hɔ na mesin na fra me madam ye say yo me so de nya hwe ye wadwuma na ye nya de sofi ne bɔ form ne sɛ pinkas bɔ form ne sɛ plot na ye obi de nipa kro no bɛyɛ de bɛba ɛna nyankopɔn yɛ adom na menya sika ekotu ya sumentika ɛna me starting sɛ ye bo profile nti na no Friday ni ye kɔɛ ɛna ye kɔɛ nso hwe ye papa nti ye kɔ no ne ye frɛ na no so wɔ kɔyɛ yie wɔ kro bi so enti ye de sɛ ye ni ma no na enti ye nkɔ ɔbɛba ɛna me semate so mo bo profile ni wie Monday wo ma start ya wo mu tu form foundation mu tu amana no so mo wo hɔ ano mo se ma miensa ɛna ɔba panini baako wo mo de ka ye de bɛba hɔ sɛ plot no ye wo mo de enti wo mo hwɛ yie na wo ma anya adwuma no ye de bɛ wo so ɛna me friend na nanam se nana plot no omo asa aba so sa plot no yom da no se henfo no wo ma ache plot no mu mienu we nso omo tu de atwen meba ɛna me ka sa boys ne nyu omo adwuma na boys ne sa ye enti Tuesday boys ne ye adwuma na omo sa ye de be bae etu omo bae na me friend na na omo ka se anyai adwuma na ye na wo plot no so de a emoja begu ɛna boys ne friend me no mka me ka cha omo se ne wo mo stop na me friend na na mana ba na me ni around ba bia ɛna me friend na nti me friend na ɛna o se auntie wo de mekɔ plot no ye de be yeso ntu de nya abotre me friend na enti a kyerɛ na me friend mesin ni no friend me na mte ne kasa awo eti mesin ni so oba ya so obeka ne se ade ne de aye ne de je se me pe ante ne sika de ye de be e de ma no na company bi me ma me ba ko aton plot na ma company bi ama se plot na be ye company bi dia okay enoti abe company bi dia ye kɔ computer so dwedi ebrasisi ane hwɛ se ye ne nana ana se Alex no ebetwetwe enkoma ye kɔ computer so dwedi ebrasisi a 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene efa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia paso bo ma je no Ghana ha ene amono ne enya asem ketua wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia ji se 21st clinic nkoa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo ma gidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mu ye sciatica expert hey sewa me hu acho me na no me bisa ekra so kwa brochu Kwaku, afeina mebeko. Menkrata krani. Hey, ene me ma connection man for den kofo sika adwane ne wanya otredi dimusa no. Oh, Express Group adarumenti. According to IF4, opese otu kwan kosua dia. Express Group do be call mine be to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour na se visiting so Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo amopese motu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi, Asafule Baran about Accra and so Omo Carnation First Light, Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From Moa Macho for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Yeah! This
December is here. Introducing the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion. 100,000 Ghana Cedis cash is up for grabs this December. Dial *426*6# now on all networks and win big. That's right. Just 10 Ghana Cedis or more, and you could be walking away with a life-changing amount of money every day. This December, dial *426*6# on all networks for 30,000 Ghana Cedis cash as the grand prize, 2,000 Ghana Cedis daily prize, and 6,000 Ghana Cedis weekend cash prize. Don't miss out. Join the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion today. Dial *426*6# now and follow the prompt and take the first step towards a richer December. Terms and conditions apply on the NLA Characters Lottery platform. 18 plus only. Play responsibly. Remember, *426*6# is the code. Live and let's live this December. Charlies always look out for Charlies, especially when things are tough. Like even today, you can give your Charlies 10,000 Ghana cedis. Just enjoy your favorite club beer, and you stand the chance of gifting any of your Charlies 10K Ghana sharp. If you're a Charlie, then Club is partnering with you to make this happen. Buy a chilled bottle of club beer, get the code, and nominate via *899*9#. That's it. Cheers, Charlie. Drink responsibly. Not for sale to persons below 18 years. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Ediane wa ye bamuwo ediane wa ye bamuwo waji wani so bamuwo waji wani so bamuwo na pakan edia befa na ekua frempom ye toso ye wura ba hema edne ko amanato na otu sirebo toso ye nu dwabe hene na akoshia echama ye toso enan dwabe ba hema na jeche amo ye toso ye nu wura hene ene ekwo na abusia panyini ye wura abesenyo empanyifo se asempesi e ba frankansi so na so asempesi we die ati mpanyifo ensumu na ekua frempom ma ye toso ye nu obatampa wada bi enyane o wada bi enyane obatan ennewie na se ye obatan a wo hwe ne ma ema ne so afoforo emma so ene wo ma afifra wo omo se ma men sore ne be hwe wo mu okunafo orani okoi edifo ese wo boto anpo bode kura edi ahim asemi aye ne ya asemi atini sumu empanyufo mtie ya paso ebo mu nsa no ene na otu osiribo ye otoso mienu tabe ne no na akosia echama ye otoso 9 tabe ba hema na jeche amo ye otoso mienu muramura hene eno no ekwo na ebusua panyini ye muramura ene asante tabe CY apia wo fa kwa me achi ahene wo ye wo fa obrempau na apau samansa ehema hene panyini yawo mensa eyeja oba panyini akosia sapon tabe enwo wo owura NSJ watin ene chei abusua ohema adwoaduku a wo na esiwu edema beauty queen ye okumase ha menyamfo kofi brako ebe twam no na ye tema central emna shegeni ene chei abusua ya wo no ewo tema enkran owura ne owura yire adubofo we2c fu ye wo tema eho ena wo no eye wo mu adwuma menyamfo doctor kobnadufo ebe twam no ega na fosamfo one wokafo Dr. Mrs. Janet Sefa Wachi we esiwu Edmanita Hotel ewo echoso eja ye ode ba hema ba asase so ene owura Henry George chei na o esiwu Edmanita stores wonya ne baby ekodada ena eye nana amasewa chei ye otoso mienu no emurumura ba hema ono so ne baby ekodada enuanom ene NS chei okumasia nana amasewa chei ye otoso nyensa wonya baby ekodada owura yire adua sega wachi edi adua nim no eye adua kwedu o US abochimemu makwe chei bonsu o US abochimemu George chei ewo nkran Gladys chei okumasia nana yaw Sami chei ewo nkran owura yi Monica efri yesian ewo nkran Reverend Samuel chei prempe wonya baby ekodada owura yi Evelyn edu okumasia nana chei amu akohene okumasia Joseph Ata chei ewo London abochimemu Josephine Ata chei ewo nkran Akwasi esua kon okumasia ma chei edi adua ne frɛ no eye pa chei okumasia Joyce Seria chei o Italy abochimemu William Ajin chei o US abochimemu Mary Sewa chei o US abochimemu nana atonsu sumpahene Dennis chei edi adua ne frɛ no eye Evrana okumasia Dr. Janet Sefa Wachi Anita Hotel eno no edwoso ena ewo PK chei from Pong okumasia Doris chei eye na enkoko enwo Francis chei o Germany abochimemu Michael chei woyen baby eko Ekia chei Cape Coast enwo Kwabena Dua chei enyen baby eko Georgina chei Germany abochimemu enwo Mercy
Papa Che, Germany Mutmemu and Wowo, Siwachi, and Anita, Efiachi, and Kind, no so. Kunania, Adia Tunani, any Ora, Ne Okwe, Edufo, any man, Ora, Audrey, Osu Wati, Ora Nelly, Edubofo, Jeffrey Che, Bafo, Jasper Che, Ora Roslina, Danso, Dennis Yamisem Asenso, Ya Edifo, Yao Edifo, Ne Doctor, or say Edifo. Eddie Yao S. Amavo ye say, one of my men. Okay. Asem wa pase oba besia eton enwoma wo tiri so. Na Ebra Yankopon kokko se gine na TV ni so. Oba ebeton enwoma wo tiri so. No wabobuo ni sika no na mawia so. Ade be na si wo sekire jama se ama twene ana. Wo to asase na dachi bi wonya ba bia bone sesen di theater. Yanko homa no so say yebenya lesson no afrisa lesson no ena yetam ginafo ema maami a wote ha ya friend poku yi ene wo hene no de na asie na de be ena aba enti yanko ne hwese yebenya lesson Omfa. Hello Alex Memwajo. Hello. Alex Memwajo. Hello. Alex Pom to say. Amiado. Wanda Roma me ni udi nkoma wia no efa pokuya na sase sem no ho. Se mo agina si amoasi kosi say. Eba so ma me nyambo tnawa abiaso. Na me ne se si a Eba so nyambo tna so abiaso. Abule. Hello. Mo hene no mfrema me. So kasa ade asam ne nya adwene na chese wonu ohene kana chichi wom. Esan se okohwe plot no ni Alex na kohe. Mene ni nyina na kohe. Ne ba se 33 no dane ko dane 11 no. Di asem no kan he. On de do ohene ne ese. Pillars na omo esisi on besa obema sovie abesisi pillars na fofo. Alex not fine. Otie hwan. Otie hwan ye. Ne yire na ye wadanfo. Wo se na yire ni din de sei. Maami ke. Ye kan kire maami ke so ntunu kunu no fo. If so bi tuma go ye na de. Eye me ya. Hello nana me mo adu aburu. Hello. Nana me mo adu aburu. Yeah. Katachi bibi abako de. Bibi abako. Me tumi ni wani nkoma wia no concerning ababa wa pokua na sase sem no. Say nana wa. Me ba ti. Asa wa kana mente wo say. Ababa wa pokua. Alice. De obeto plot wa na number no 11 a akoda ne 33 no de wa stop wadwuma no. Say na sase sem na kosi say. Say wo wani na wo frɛ me. Me wadwuma na me frɛ wi. Na wo wadwuma anopa wa frɛ me. Anopa ma o se wo kyra de awia so. Ena ye den. Ena ma frɛ wi. Na anopa ma kan se me chamanga se me wi a me frɛ wo. We are also frame and I'm my busy pa. And I day. And I'm afraid we. If you what ready to reduce, I mean, Cassa will reduce. I may busawa and want some. Papa, bye. But I'm some number 2 more. Bye. Unless in a name, if I want some no my no. Omonya extra careful. Not just unless one and no matters as much or much as you can do. Hey. Ebia se samo ya doso wo na na wo so ye teacher ni wo kira de etimi ma wo kira de enwema mo wa kira de awie time a wo so frɛ me no amanfo gumeso a me solve wo problems ama wo mo ewia se ye butu ewia se ya sei se ni bra mempa lesson na nan wanhwo be fasika no wo se ohene no odi akonwa we sakra wo no afa no obeswan obeswan poni obeswan di akonwa be ya
hwe yenya ne sa wa santimam ha o akonwa be no obedi wo sakra wo no ho wo se ne din ne sai wo hye danim ne din nana na se nana dosho me kura me de nana me wakati am so ye teacher ni chechire ni eno ti wo kira de nti wo kira de awia obefre me na wo kira de awia ye me so amanfo gumi so a e wo se me so me hwe wo mo no mo kro ni afra wo busa ho asem wo ase baba e be baba ma wo se wo kodi akonwa o ka se mabodam eno dia manti o ka boda se ka ho de ne shi sanka ye kukuru poni ni abeso a unya nkoso akodi wo hini mpo na wuton ensase da bi o so oton ade mienu manipa wo bod ne tie fa akonwa we ma wo minima akonwa kura okodi wo saka wo nu ho nana o ka chem so e teacher ni neshi sanka nana no ni din bi aka nana eno ne ha me pa no because basa na ya hom ma me nim din bi aka no nana because nana dey your man hu no ye Alex. Okay. Alex dey yi. Alex so na so wadan. Na yire no ye wadan for yire no ye friend say and obehu ni din nyina. Mami ki. Wo so oti ahwan ha ya. Oya di adwuma. Sompa. Di adwuma na mami ki no ye. Ono so tonton toma. Entuma wo ahwan ha ya. Neshi sanka. Ya wa haze ya Aboagye nipa. Anu esere ni de no maka chemma. Ade betena so biam. Ni ma bi ekoso kosi ya ye nkasa. Isi ona no ho ache ne eboa. Sabi ye nyina ye wa adwuma ye. Ena nkofo we bi wa bonten a omo ho kire omo hiamwa. Nti se TV kase ese ya anye taku anye simpo na wa betena so na ye nkokode ne nta wachi. Onzo obusa na damfo no kra so wo kan ha no. Aso ko obenya problem. Ne boye ne anya problem ase mbajo ya ma amre ni nyina obusa we asema ase ha no first of all yamfo ani mama ade a wo kan so de obi bu kwase a bato de meto private life ase but ye bu bongo fu bi di ni ade a ibra ne yanka ne yepese ye kan kire omo so ofiri se wo sum bi sum na sa sum ne ma kwan de a ene jaiche go kristo ni openo no obi yoboni afache no so free za de no ntimi nya nche de a ene awurade so kasa ne ye wo no so fight de o se free yo hani suboni peso be sin de o so ahini kuro ni nya de ntimi nkobi ndi tom de bi wa brabo ma de bi wo wa ye free se ye de anu ye fight ade a ye nya ni edene ani da ho na afesu ye ntimi ni ye ni mi ho se ye na ye de anu ye nko ye nim ye mfa no nkonkon ho na maka ache sakra ono panyini ya wo pahina die mesre na nanu matrankonya asre mpanimfo amu nkonya no se ampa se ni subani na mudi di akonya mukuru mo nkonya no ahonhom adikin akokora betuatua moka ahwa mudi we si akonya so kontingini bewu jase hini bewu ama sabe abusuan panyina wu ko na se betafrache munitire wo hene de ne aminim ne se betafrache wona nampo host program wafom wo de ani di ama afro first wo so wo ya de no ama ne mere emire ne duru wa ntimi maame ne so wo ha wo se ye kan asem no waka no afro wa wakan ha kranke hu mistake bae but asem no say ye no kranya no kre fa wasem ne to fom maana na ne hunu mfunso a waye na fa etu ankomo no so fa to yi na asomdie mra wo hene onim nyansa nya za na odi asem ndi sebe ye wure kodi asem na de hye na ye mfunso ndi asem no nyanka mva ngwazi anko na obi ngokum obi yesra mu di hina mu ahene ne dura na obi epe bia di na mo tuam hyehia mbese nipa ntam mo no ya mu nsua hu nyansa ansa na makotena agonya ne so ahini na mu die no a sebeta frache munnim se nipa so na mu bedie mu di hina munnim se nipa nti ne yade mu besi hine ne nipa ni ho munni ho eti mu hunu se de yesi toto ne yama eti masum die bam nipa ni nipa ntem no udi hina nyeyie we go tena krom ne yama krom ofuo nyina atu umu nya duru da me ka chem se ne ndi asante mu oduro ye yopu so tumfo se tu bodi dia no bia ya mache no eye dom no bibia nka ho Udimi ntam ye wura ntam sikadwa mesi petem abre nipa bi anyina ho nka nchem so mu be yeduda ahonhom ho ye te ase nanso ye dom no a
chinya ahodo e besa so metofo ahodo edi agire ahemfo adkase ne nketoa ubehunu ne enam ahu se apapa e wo firi na e ba wan nie etu ni temen ko pa konya ni no akoma ti se bada akira nkura de we ga na ban tie me John Dramani ma me tie me a e wo se sakra o no nipa no opre hene no ye he school kro ne yi na di nkura ne bi wa abadaye o mo pa wie school person o mo kira de o mo nya ba bi nkira de edi fanso student na aye ni amon wo se de asie yi edi anu ndi ga ba buda gu no anase ga ba dua faso akọ odi asie what him the way to krom wa bi school ama nipa de o mo ma ba ho sakra ono ni opre wo hene wo ho no a wati school no oni suban onim kasa odo ba ko ha oni kasa da bi akocha akra ne be sei edi mu hunu ne yesasa mo ye ne yankunko ya nim mu hunu ne amoye ababoa ne yankunko ya nim oyene pomu asam aba ka ukasa kra mo obi akoma mewa na nke yafo a me nana no me de mesere mo ani die kwa so a mo fra me awia no manya ho me so fra mo anya ho edige adi nkyiremu ansa na yaba so a edure bia mo de du mo mfa mpem a na nke kyena no eye nkomo we keke na obi akopra hene emu a ade atwadi ampo de gya nimdifo ne atitire sabi wagimi ahene entimento bisa awrade de ahemfo nanam ni nkuro no ne nsase oboy odija ahemfo na mami hunu so oyo hene pasam devil fro kam hunu so oyo hene nyesa de betra asem resu nya beti no kurom no to de court we de afiri he e ba da bai esi da bai so be fra wo hene mu a nka mutia mo chacha so mo na mutia asem so ne so wura fia mo na asem kase ba utim kase case yo de me na esi so no edi sa nan ne wo he ugodi hene sa nan ne wo he na de wo be ka we wa fidie so yi muna mode mo nan si asem so se asem ye medem na yesi so sa wonti bi mpani nsem da sa position ho na wo keka ko the case keto a wonti mfa nan si so e wa fidie so me yehu za na nan wa kasa wo hena mpa wo sefata abra fe na wo pre isum bra me gaso wu afa me ko na me po hene nimdifo so abeso ya kire na obegye wo watum se kodi akonya na ne oni ni twedi ampo no ma cha hye yezo ya asem na abrante na odi animu no ne yiri ke nkanjira ne se ye tubiri yirbi na anye ye tu yiraba obeso ni krutra chahwe ne ma woni nokre wadi obi anim akoya de ankoye ndi akobasa wo mfiri mu dawo wo ya de bia baba besi so ndi sua kasa de nipa ni ntimi from anka ne ope wo kira tama ye mfamfa na nkoko police fo no mba so na dia wo ka to se momana na pa na mechime aposi fo na eba wa wo ka to se momana no pa nsa na mabechime onzua nyansa maami ke ukunu no ka che nzu onzua nyansa media na tem ne dia ni hia no ye die kura so odi na tem na onu kra na nan ne kan na obi atima fra kwekwe wakate no usu nim za asem no na da se nipa na ibu agu so se sabita fra che wo twa atrato so ene ya fra ho yi hu ano keke amini oba amenam di na ni okan nyina ya no kore na we de mesre made ya senti kechina me ameba ho enye nkomo obi ba yero di no na ade kate no kora ke hu se akoa we yenim de fu adi nkomo mumye hunu nyansa wo mumye hunu nyansa na ye no sa kro no be fa no ntoma pafra ya de jimisi ya be wu kwa wo nyame nye nyina ebo afo okay nyame enye ye nyina ye bo afo yanko ne ne Lawson Beverages en twetwe enkomo simadu so emra se Lawson fo ufia ha orofo Lawson no ho sans sensano sabia ano de ne papa na efa ominimu se edam se jo na akwa koduru or the ginger alcohol no so abawo ginger no temptation wom the Rayman bitters no any liquor no ginger no temptation bu we two na fa we two oh combination no ano de papa combination ano de o ye ne Lawson heba omo ene de ensa papa ade abadwa so yenko na yenko hwehwe komo emra cc panipa memo akwaba ya papa bibia boko de awrade adom na o se Lawson no mo aba ama manfo ho ato ho yes yemye ya hangover sem na tuatwa me anam ka ma sem sadensa edro de edro nanso so no Lawson Rayman bitters no ani ginger no edro science panipa yenti yo papa medasi asem no
ana waka ni nyinaa no yɛmfa enchia emfree Dr. Lawson Chairman ho pani kwankyerɛfo kofa bai na yɛmfa ma atiefo ne ahwefo nyinaa papa sɛ de onim no Dr. Bai mfinhyia aduonum nie na nyame edom no ema ne di nuro makom yensa ana ba adwa so Lawson herbal mixture law care mixture ana delay man capsules na otena ase ehwe sɛ de omanfo asi agye tuma enema ekoyi ma no no se nyame asa adom me akyɛ me adom akyɛde ba akɔ de aka ho a saa nneɛma nyinaa no me ka bom enti enua hodo a wɔde yɛ nnuro miɛnsa ne nyinaa no wɔsaade bi ka ho ana ɔhwɛ hu ne sɛ wode akɔ hɔ atwe ahoɔdenni a wɔ saa nnua wɔ ise mu na wode yɛ nsa ɛma adɔfo a ɛno nso ɛboa yie pa na ko bi ka sɛ obi ɔyɛ nsa ɔyɛ nnuro deɛ esi deɛ no ɔsa aba bɛyɛ nsa ade ka ho ana ɔde nsan bai na ɛno nso so adanse a amanfo edi fa ho no ɛsɛ wani na ɛnsa ɔka kyerɛ ɛnsa bi aduro ɛyɛ nsa o yɛde yɛ sɛ ɛyɛ nsa ɛnsa bi aduro na ɔmo nom ne se ɛyɛ aduro ba doctor sɛ ɛyɛ nsa enti na meka ginger na yɛde aba no ho asɛm papa akeka duro so wɔmfa so bebree na obi a wonni ma akeka duro so mfa so na ne wontie mediam sɛ kuro wɔ yam onipa bi e kuro wɔ yam bia no odidi sɛ de kɛse de kɛse ontimi nya bi da na bia odidi so na wo fon o so te na akeka duro ba nipa dua no mu a ɛboa ekum yam kuro de mawo obi a ne yamu atim ɔno a wɔde ne ho a ɛnde akeka duro boa ema yam tim yɛ dɛ efiri hɔ na doctor sɛ wo de wo no nsa no na wa ankasa wagya osisi ama no bo hu ne sɛ yes akeka duro na wo mu no ɛboa ɛyɛ sisie no mu adwuma de mawo ekuro wɔ minim akeka duro ne bɛboa na akum saa kuro no de amawo na papa fa so ba konso yɛ nya fura akeka duro mu ne sɛ infections ahodoɔ akeka duro boa yi saa ne ma no nyinaa ɛyɛ dɛ efiri hɔ na mema no kra de ne ya to adi o atadwe na sa daase no atadwe na ɛdaase no ɛboa yie pa eti Lawson Dire Ginger Liquor na Dr. Lawson di aba no de formula ne yɛ simple nti ne ɛma ne bu afu asɛm a mo ka kyerɛ mema ne sɛ dire man bi tese ne de yɛ ka se yɛ de bonkomo yɛ hwɛ hunu sɛ yɛ bonkomo ne wia na mema nafa we de sɛ wa amaye ne a mamo mfrɛ yɛ asɛm ma ne ka no eti so obɛfrɛ no de a na wo hwɛ hunu sɛ wo frɛ no no wo to Dire Ginger Liquor e de ama no na amankomo no emu api aye na aba wedding engagement ade bia no a ɛma nipa mienu miensa tena se no hwɛ hunu sɛ Lawson Dire Ginger Liquor no ebi yɛ dɛ esi hɔ efrinfinhyia no dumotwe ɛkoro oyɛ oba oyɛ bɛma otimi yɛ dɛ enum bi bobobi na afei me de meka ne sɛ oba wa fa afuro de onka yɛ pa kyɛw ma yɛ ni agro de ɔma akwada no fo no ɔno so yɛsrɛ na ɔtwe ne ho mfirim na yɛ ni aka de ne moa na ɛwie se yɛ ne moa na ɛnom yɛ fa didi ɛboa yie pa yɛ namba no 0242 133 577 0242 133 577 papa ya sanso apema ene mmema ya peka mfidie guma ebonwom omonam a omo chensa no wo hia ka no wo ba bia gibenu free na kahwe na wa be hunu say yes bibia fa akyekere maso afa minim akoduru yam tu kahwe na fu sebebo no atobi panipa yetie o me da say unia fosu ane kra me bia obo ne tofa ansa na yebenya Lawson Dire Ginger Liquor no na ye wo Lawson Dire bitters and no so twabi na gina onan so na nya hoden foforo emere kwatimi nkasa nche wa wo hwe me a wotie me jimedie bia se bewie peya se bragro ahensie na otwedadie afihia na awaregye kokokobo se Lawson Dire bitters ne mu dia mesramo mamonko adentia esane se eyensa de nanso hwe obi wa ye aduro emfi aduonu enum na wanyanya we de se me kan nyina bomu a na metwimu ahoɔden meden sa twe a
adane bitters to pensa beti wonum na wate aduane da o pensa ba no mu a ontro a o pensa ba no mu asabio pampafo no mu nyeden emma ade be che ho be ye dia kwa adwuma so a hangover enchi wa I am timpo constipation ya be san de chia losing dire bitters etia losing dire bitters also body anum bi na kai say me yen komo no unya enfie edu nwotwe 18 dia ne de kwan so ontime num bi apemfo monka ho apemfo me pamocho muntimi enum bi wo ya baatan o ma abofra nu fo no atwe ho de frɛ ho ba bi etu nsa ton bi amantam du nsaman ga na mu no okona body nko ase me pe losing dire bitters a on sabeka me pe losing dire ginger leke a on sabeka e be chi wadwen o pedodo na atu ato aframa na enye o so bien komo no 0242 133 577 0242 133 577 and 0248 619 999 0248 619 still yane moa and also maybe whatever in 5 seconds and you know be awoda na we shall meet me go fie menua Emmanuel Ejay and then awoda okay and you for this na me wish a special happy birthday yima nyame on show amon kwatenti nyinche na nyimfe ya wi nyame adoma menua ya woda sene okay yane Lawson beverages na etwetwe nkomo no blade nyakopo ensabi amanfo di ho adanse o me eduru ba bi na me duru ba bi a ho esan se me na bo ho dawuru nti no ya na matema so na mayi mani ho se di amanfo di ho adanse no a ya na me hwene ganje na amanfo edi ho adanse hwe gingerly call na aba se opemu a eye kama eya asem foforo enwa da yetabira se bito ya apro so efiri kurokura de say swadru na sa swadru no ewo bampna se afam ho sa swadru no nye swadru aye kofa nam ho bampna se swadru na baby a enkomo no ekoduru ye no na ano eye ayehye ano eye aye nam na esese ye ni Job owlohuni etwetwe nkomo na producer eni Job etwetwe nkomo no Job asem o kan se asem no wo kotro enti onka ho asem enti Charles ena ye se obema ne bofotene aba na di asem no ko wie ye nyina ne se mi betu asem no ahyeda sanse mebre no ekoye kase mi numu a mi nya ni nyina na esuko a medoye no ano di o esuko amado wa asebue mu ne no akokrowa a wode asase no ema Job maame no nyina mundi wa kokro bi ne de asase no ma Job maame me woni din wa maame no a wode asase no ma no me woni din wa etia kwan bi so no menim die nti a baabi obi se kan kodo ekoduro anase baabi a obi edidi suo ana abusua no so no ye wonano obi a wona sase tie musase ade no obi abawura ne dogonko die na wakogi ho tefa no wadie eno ti mesre mu adagye ene mebre no sɛdeɛ asi awiame no enti yentu asem wi emfa hyɛ da chief producer yemfa asem wi enhyɛ nyame ya adomo a wɔkyena okay ansana no Charles ne bɔfotene no ɛwɔ ha panipa yɛ fro sɛ but ndi kwa se frem kwaku asenso me wɔ fani mpɔn Charles na si besi nanan pacho na asem a odi suma on bɔtɔ fama mintie pacho me da aseni akwanya odi amame edi ka me hyehyɛ watiefo no ahwefo na sebi asema me beken me wɔ ha sɛ me nyi nkunyasɛm na me nim sɛ sebi radio station and TV station enyi nkunyasɛm na sɛdeɛ wo kan me sa adam ase sɛ nura me frame program no sɛ asɛm na na mo kan me wɔ ho asɛm ka akra mo ma me akwanyasɛm a wo ne Charles no pacho David Charles ne smart me okay
Madam I say mama konya say memra na dim nim fa asem no. Memra meka. Say dem ka say me nyin konya asem no. Edi nkan no. Job ya, let me start from Job no hono no kra no. Job na wo kana asem no. Woni nipa na oton asase ma sister no. Omo ye anuafo. Me nimpa. Na sabi asase na ye ka ho asem no. Se eye panyin bi na de ma no. Se ye no kra. We are not establishing that fact. Now the ambassador make can say omi eniwa ma Job ne nipa na me bra na ode asase na ma sister omi eniwa ma na sa asase na ye ka ho asem no Job ne Charles no let me put it in that way yen fa say enyen kunya asem tin me nka na Charles na nasafo now sa Job ne Charles na oto asase ma sister omi eniwa ma asase na ye ka ho asem no se eba se be ye tete ye di market kura na se o match asase na se yi bia ma akonwa Charles and Job ewo asase ne che esa so mi eniwa ma traditionally so mo Charles asase na Job ne Charles na o mi eniwa ma asase na Charles ton my sister no Job ne Charles na obi atimi ton asase bi obi aton bi Job aton bi Charles aton bi me tum sa okay ye yansam twerofo okay entina me ka kire fidie so se bia me ye ba fom yo tintintu nam soro me sa nam fom uni maame ye fe na koa minim no pa me maame no na pani a ye fe no kwa manu uni no minim no bet oye na wa be di akonwa ko Job no kra onim no Job onim kwa manu onim no se Job onim kwa manu a sa asase no dom ton ma sister we no onim se ya koa na hwe sa asase de so eye Job maame said the American no asase ne ye omunyina se ye generation ye se ye class asase chi ahun akwa no kwa asase no Job maame no obeto asase no utie me pacho mitie edu ba bia ye wo brepon na pani ti ase ntie ndi kwa so enu nti no se kwa manu anyini chen akwa ne na akwa na ne na manu enam ne sompa wo som ye nti no na kwa manu de asase ne ma akwa abako sempa mabawuram kromo men ko obi aho but mabawura kronim eye mukuabusu abako sem na me ka kire mu no enam akwa sompa wo som na kwa manu no eye Job maame no ena kwa manu di asase ne ma akwa and what makes you think say sakrata na Job ne maame de ama no eye no kre the fact say we presented these documents which is ampa na sakrata bia ho say Job say enye Job say krata investigation wa ye kire say nana manu kwa manu eye pani a wonya ne ba bi kuro je nana manu no enam sompa akwa som no ena fa ko a nana Charles akoton no eno eye akwa sase onye tum sa akwa twatia akwa do ho se wo de krata aba se bi nana manu ti ase ana wo de asase ne ma akwa we are not establishing that fact me ntum e wo hanum say unless say buso nyina hia now Job maame akwa ne nana Charles maame anuafo asase na akwa te so na wo se nana manu na ye krata de man so de a che no eye sa Charles maame ene akwa nyina wo mutimi ekọ asase ne so just because Charles maame afrim ana krata na edawa na Job ni akwa didi adanse say asase nana manu na ye ma no we are not okay medase mebreniti enti ma memo akwa aba eja eno asemu ade beda Sompa Asem Npe Nipa no se wo koto adan ne so ana se wo jiusika nipa cho dan ne de mento aso biu wo jiusika nipa chan yen kan ya komanto yem na yemfa yeni entofom isan se maka kire wo se Sompa Asem Npe Nipa no yen kye yaso nti asem sa na yen hye sufa ka Job no kura no ekwa bi so no why difficult but eno kura asem ne wo na meka eno ti ka Charles no omra fom esan se uduru mi kuro mu nintin na ba bia me na san abo ne se kan da na wo si amansafo bebo awura mu enye yie menti ase what the meka na se enti according to hwehwemu a hwehwe ye no kire se akwa no eye Job maame no sa asase no kwa manu na de maame eti se ko ba se Charles ko bo awura mu ho no a anya ne kwa so a pe de man hwehwemu ama ya duro obenjigese mpacho ndi kwa so
Charles ma meti asen baby on so de ne sekan kan a no do no akoa ne Job so ma ton asase da. These are only the same ya fono ba akoa de wo fra busuan no bi mi fra busuan no bi Job ne eminua akoa ne me maame mi fra busuan no bi and I'm integral part of the family. Yes, me cause say I'm here to defend Charles. Say me nua ba ni. So what is in mo rema to asase. Na say ne nsan kan the same thing as me nua ba no a. Say the we agree. Say na me general cha fight now. And Job so want ase. It's because one person obeja to say ni nua ne Charles na so to asase that portion of land no. So to be a Charles to asase ni bi. Because bebe Charles ma be ne sika kan no. O ma ton bi da. Job na ton bi da. And a crata na Job I present say nana ben na dey assassin man no. I won unim bibi. Pacho miti. Obi am present hwe mame. Me am hwe mu. I stand to be corrected. Yeah, busa Job no. So we share me baby da. Pacho indi cause miti. Ka me can be send mame se kai to. Miti. What ma say? And a chance me share no. Me produce akọ ho no. Eno asem ge kan na enra. And let hwe mu dey different altogether. Buso mi no so ma share me. And I'm baby no cross Job man baby atas na dey am stay. Wabusu apani we. O kwaso. The friend of Fran opinion of Fran men. O kwaso. Pacho. I didn't know no ntimi fa ne nansi fom. Pen kese say dey o ka say asem no cry o court no. I think last week or so or by court say go be asem na be fi. Emma that court and asem no that day no judge na ama. And now, said na America no. Charles ne ba otoso me no afrim. Enti police case ni so mbenti. Though of this almost 2 weeks no. Me na me yes up and down na. Ya bibia wi. Okay, me da say ye tu asem no sheda. Okay. Me tu sheda me breniti e be wura mu ye. What must say producers no be din komo. Apostle Tata Amegashi was ya de bia. Fabra ebeda no efri say o nyuru pa. Was say from anuna mem Apostle Dr. Amegashi no. Or Malcro old police station Kumasi ya ho na be hono enkran obenya no otakwa do benya no 0547044307 Apostle Dr. Amegashi na win big with mega cash lucky boss and oda bia meka ho asem eno ti star 426 star 6 hash eno out dalia ebe ma prompt message 6 hihegum na obetumi awi nipa National Lottery Authority and such as the Unifiedu Watria and for some and crack. Order for star beer no, I am on for Gusua, club beer no, club beer, some Nameka, club beer. I'm on for Gusua Monumo, a teacher be Bobby, a free china air corner, a weekend's no, a club beer, Samon Kwa. Now, Farquan, a your war, a bedin to a war, and Farquan Pabua Demono. Say near Jeba Bankwadi or for your club you, the Huatia Tisu, open for Numbi, sir, and I only feel do what you and for Asem Clubia Subia, and one and a club. Now, where a year say opening August and Omono Asamoa, and you are some Juma Bay in Emma Kotoko and a national team, say Ubinem Bebu, now Obertrino, now Intino, and I say Dumpino to me a country. Openi August and Omona Samoa Kanchebu wabra Adrianisi so aguna busu apani ya adi aguna abusu apani kwa kupoku nana boachi ya dom otumfo akuma mfihene nana bafo chei ya akuma mfihene ankobia hene nana ade mburukum twafo hene wa asoko mampon na abra oba wiase no anipa na de ne baye ne papa opani Kwame Brube onya ne ba bi ko oba pani adwotim ono so ato na nanam ensiedo na madam Cecilia Pepra dodo na frɛ no mama Kwadu ono ene oba sabre ade ato na ni a wote ayipa so ne ma ededidi so Augustine Asamoah US abrochimem Josephine Asamoah Holland Rosemary atwa hene Dubai market Kumasi heya Priscilla Asamoah enso China kwaso Patricia Omono Asamoah Kofanoche abaya Sabia ho eno ye adwuma Mrs Gladys was a bonzu Kofanoche abaya Sabia Joseph Omono Asamoah enso Robotech adwuma kuonim na ye nhihye ena di so da memene da 10th May no ena ode ne betumpam Holy Trinity College Church Sepetimpom na obekwa akopɛ no krabie Sepetimpom musieye na ye enso eba ba hyehyɛ so efiri edu baako ekono ewo faako a wo ye yi ewo Sepetimpom ade ache ne kwasi ada so a
obekọ na asia sori e de nkropo twedi apo na asia koma no se wahwe ayiyo no nyina so e Holy Trinity College Church Petimpom eno ti esan se ayi ayem kujankoja nti no ba ko foro adurogu ba ko fo ne nsa nso kropo twedi apo ani kata opani orchestra no mo asamo na ayiyo no ayem kujankoja momre na monko wo mu emmoa eno ti me bre no ayebe ese ka me fa course kakra e asemo Asem kese pa o 0554931931 simami ensape na yemfa call ba ko mienu bi 0554931931 0548931931 0548931931 hello ye ni enko ya ni Peter Sorry, we should talk about it. Why I cannot now? It's so it's a mere opportunity to tell me I'm one back. You think it's one of my commands and will be after that. Okay. 0554931931 0551931931 0548931931 na yemko humano so na yemko twetwen komo kakra de he na yefa. Hello. Hello. Hello Timeka. Hello. Oforisuo Aboagye. Yi. Papa ya planning we bolas na medicine. E wade na dodo oboase coffee crew. E bela ma so ni papa. Okay. Ya ko ye be brand. Ka chebe ni abema ni se. Actually follow Jamaica. And they apotre etam. Mo la se biasa. E de tawantawa ni mo atira. When Jamaica. Ya ba ko de bonecha. Na variant me say abaso paso die. Okay, hello. What did brother say? Hello? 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 Oh, man, your last caller. Hello. Hello, Foso. Yeah. Sompa bidi de. Yet you. We dey enu me dey me mamunya majo, we dey mutamu nusa. Nti me chia kokoseti pa me chia ko nyina aso me da se. Na bidi de so ya no ba ha dwene kakra o. Okay, yehwe se benya 1 2 3 course bia. Na yemfa asem no nyina emfansi a na ya asem o. Hello. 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 Ya brada ya be yemfa ofre no anyina emfa ensi ha. Nyame ya adom a medical ka kire wiase man nyina se minim other regions no said the ensase same city na ya santimem ha de ensase sem eno enipa adwene papa ya ba wiase amfa hwea ma o ye ba yamfa hwea ma ye koso amfa hwenko na asase akrupo twedi ampo aba ma ye nyina enipa bitimi gita o mani ase ya asem fufuro oh producer yenhwe na ye ne Jobo rahuni ntwetwen komo isanse baabi ade na kwa koduru no ne maame akoa na kwa manu di asase ne ma no investigation amaye akonwa okay obi ni mo bi kire akonwa Jobo no maame no na according to source no na manu di asase no fa akonwa omoton ma wo no nti na Jobo so wonte ase etie musa se die ben na ma na kopie koto eno kra yin komo foforo eno ti medam wase na ye ya ha no yin hyesufa e ba yi na medin konimu a eno na amanfo benye Oforisuo Aboagye memu gidie ti kada chi ka kire cha asese asem ye nwie na keka men kokora no a ka kire Job na ka menyi asem ne mrefi as plot ba ko die mu ye nwiafo half plot mu ye nwiafo e die benko a okay mi otete tuba for me bomenta ba mu a me nam soro me sai enam fom aha ena ebre bema ene Asem Npe Nipa dwumadie no enso ye de esi MC afo no we mo hwe nwom na ma mi o ye di dwumadie ni nyina